Komm. Meyɛ sɛ m'ani gye ne ho. Mepɛ sɛ me ne no tena. Saa berɛ no, sɛ na wo ne wo yere na na ɛte. Me ne no, wabɔ no amanneɛ sɛ mɛware, cause ɔmmoa m'adwuma. Ɔmmoa m'adwuma. Wo deɛ ɔno ara na ɛte hɔ no, kurom hɔ Nti na mfa me woaka akyerɛ no sɛ wobɛware bi aka ne Maka ho? ɛfiri akua nsia, ɔwuiɛ, me ne no kɔtenaa sukuu mu, Amango ase, Amango bi wɔ sukuu mu hɔ, na me ne no tenaeɛ. Ɔfrɛɛ me sɛ me menkɔtɔ asase bi wɔ wɔn hɔ, ɛɛ Ahodwo hɔ. Maame no yɛfrɛ no Adwoa Mama Maame. Ɛna ɔde me kɔɔ, wɔn retwa blɔg bi koraa na ɔde me kɔɔ sɛ maame no sɛ na ɛbɛkɔ sukuu. Enti me mmɔ mmɔden ara na yɛnkɔtɔ prɔto, na mese menni sika. Enti half prɔto na mekɔtɔ ne yɛ, na mede kɔyɛ saa prɔto no ho pipɛs. Ɛmaa mpo. Nti mefiri hɔ na mebaa na mebɛdaa na mede 2000 no maa no. Ɔgyee na ɔde kɔtɔɔ fridge. Ɛna fridge no si hɔ sisi yɛ, ɛka ne deɛ ho, ɔba na ɔde baeɛ. Na mede maa wo, nyɛ na ɔde maa me. Mea me sika ɛna mede maa wo. Mea me 2000 ɛna mede maa wo. Sika mede brɛ wo no, mede brɛ wo na ɛna yɛ sika bɛn a? Mea me 2000 ɛna mede maa wo. Wode dɔ mo. Woyɛ afu a meboa wo sika no bi. Woyɛ afu a meboa wo. Afu no so ka nokorɛ nso nkontompo na wotwa no. Woyɛ afu a meboa wo. Ma me misa asɛm wei ma no nsi pɔ me ba. Afuo no a meboa wo no, woyɛ wokɔtɔn nneɛma de ba a, mfasoɔ biara mma. Nso na mɛkyerɛ wo sɛ ɛyɛ adwuma woyɛ adwuma a, ɔsɛ wode wotɔn adeɛ a, ɔsɛ wohu sɛ ɛka wei na mebɔɔyɛ nti saa sika wei na ɔsɛ woyɛ dɛn wonya firi mu. Nso kɔyɛ adwuma no a, sika biara mma. Na sɛ ɔkɔyɛ adwuma no wawie. Ɔkyerɛ biribi mu sɛ ɔde wo kɔtenaa mango dua bi ase de too w'anim sɛ, Me yere, mɛwaa bi aka wo ho. Saa nkɔmmɔ no kɔɔ so. Ah, ɛne ɛyɛ mpɔn because obiara no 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 obiara sɛ ɛkwan bɛɛ paa na fa so. Yɛkɔtena aseɛ. Ɛti kasa ɔboa. Yɛkɔtena aseɛ no wanka nyɛ sɛ ɔbɛwale. Yɛkɔtena aseɛ no wanka nyɛ sɛ ɔbɛwale. Nkɔmmɔ bɛn na mo dii no? Nkɔmmɔ na yɛdi yɛ ne sɛ ɔse me dɛ mewɔ no a me me mesɔre meyɛ dɛn mɛba no ɛna ofefo bɛba a ne de yɛ ne ho ayɛ dɛn ɛho ayɛ den ma no nti meyɛ dɛ meyɛ dɛn memmla. Na maame woahu ɔbaa wafoɔ a okunu te baabi na ne yere nso te baabi. Maame meyɛ adwuma de boa o. Wɔboa. Meyɛ adwuma de boa. Bɛrima ne wɔ Maame o. ntumi nyɛ Ah adwuma hɔ. awurade. Nneɛma a wɔsɛ wɔde abere me biara ni hɔ a. Hwan na ɔde bɛsi hɔ? Hwan na ɛde yɛ aduane ma me? Pakyɛ ɛyɛ wode aha nyɛ kom aha nyɛ kom meba because deɛ na nka mebisa ne sɛ deɛ na nka mebisa ne sɛ sesei no adeɛ a ɛsɛ yɛ nhwehwɛmu yɛ mpanyinfoɔ no a na wɔn wɔ hɔ berɛ a motu nsa no ɔno ne fa ne wo fa ne yɛhwɛ ade koro a wɔnom tu so nsa fi sesei no mo mmienu no deɛ obi anyɛ n'adwene sɛ ɔbɛ open up sɛ ɔna ɛka sɛ ɔbɛyɛ na ɛka no kura mi ni okay maame wodi akyire baabi. Ɛdeɛn na wonim fa wɔnom asetena no ho? Ka kakra. Ɛdeɛ deɛ menim fa wɔn asetena ho sɛ, wɔbɛyɛ ma adamfoɔ nso ɛyɛ nua, nkwadaa nketenkete nketenkete na yɛn nyinaa yɛ maame nom na ayɛ sɛ wɔn wɔ faako. Nti yɛfiri Kumasi Ahodwo na me maame nom asan abɛtena Asapase. Ahaa, wɔn gyegyee prɔt wɔn bɛtena hɔ. Nti Ahodwo no, me no mede ka kɔtena hɔ gyaa me nua na ɔno ɔte ɛyi Fabi, Asapase Fabi. Nti ɔbaeɛ no, Ohuu barima yi a ɔne no waree. Barima yi ka sɛ, Ɔbaa yi bɛtenaa ahodwo mfeɛ nnum no, nyɛ nokorɛ. Barima yi baa ahodwo no, wɔne ɔbaa no bɛgyee kookoo nhwɛsoɔ Ɛwɔ hefa? wɔ ahodwo hɔ. Nti ɔne ɔbaa no ara na wɔn ba bɛtenaa hɔ. Ɛna wɔgyee bla bi nso so mmɛ. Ɛna na wɔn renu. Aha, kookoo no mu amɛ. Nti wɔn mmienu nyinaa na ɛfiri Kyerease ase bɛtenaa ahodwo hɔ. Okay, nti So nyɛ wahu? sɛ ɔbaa no Ɛna nko ara na wɔn, ɛgyaa ne hɔ daabi, bae? ɛna wɔn mmienu mo bɛyɛɛ afuo no. Nti moyɛeɛ no, akyire no, Nna bɛrima no so ɔkɔdɔ mo. Ɛmo korɔ ɔbɛdɔ obi wɔ ahodwo na anyɛ yie. Bla yi bɛduaa mo wɔ ahodwo Eti anyɛ wɔn yie. baa ahodwo, wɔn Nti mo bɛdii ba bɛyɛ sɛn wɔ hɔ? Wɔn bɛdii bɛyɛ mfie bɛyɛ mmienu sɛ afuom dwuma na ne wɔn yɛ. Nti akyire na bɛrima yi a ɛyi mo a anyɛ yie wɔ ahodwo no ɛna ɔsɛ ɔbɛsan akɔ n'akyi na ɔwɔ asaase bi wɔ hɔ ɔkɔ akɔdɔ. Nti ɔkɔɛ me nua yi na na ɛte kookoo no akyire koraa na mmɛ ne nu no na wɔntumi nnoa mmɛ no nti bla bi wɔ ahodwo hɔ na Ɔyɛ a wɔhu no mmɔbɔ kɔgya no. Ɛno, ɛho nsɛnsɛm mete ase ɔse ne mpena no no. Deɛ ɔkɔtwa mmɛ ma no no. Kɔkɔ nu mmɛ ma no no. Ɛndeɛ sɛdeɛ Ɛma ne saa yɛ bɛrima a ɔne huhuhu ne na nteɛ bɔe no deɛ. yɛɛ dɛn? Ɛtwee ne ho. Ɛna ɔgyaa no. Nti akyire na me nua no ayɛ sɛ mmɛ no. Wei, Nana Kwame. Nana Kwame, mm -hmm. Dweli, Dweli nua Nana Kwame. Oh, no na ne kɔ nu mɛ sɛ mema ni, eh, nam soso. Wona ate na ɔkɔ nu na ɔhunam. Wɔno ankasa dɛ mene ne nkɔe. Kɔe ne no kɔ no nim ho asɛm. Ɛko deɛ ɛko deɛ me mente sɛ moako da sɛ fɛs a moko yɛ no a ɔbaa yɛ no a woka sɛ ɔba wankra wo no ɛno no akasakasa bi na ɛbaa mo ntam nti yɛn nyinaa ɛkɔkyerɛm ne ɛka yɛ nti me nua no bɔ mpo na me me bua ne fɔ me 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 wale bi me kunu yɛ me ho ade nyɛ owuo na tete yɛn ntam a anka yɛn nyae awaleɛ. Me ne no awo mmamu nson. Na Ɔbaa baako yi, afiri mu. ɔwɔ nkonnwa bi wɔ ne fie, Nti. sɛdeɛ wosi ka sɛ wo ne no na ɛsii soɔ no. Okay, sɛ Mfante no deɛ, me, me, menkɔ Mfante no bi. Okay. Mhm, nti mennim n'abusua mu asɛm. Na yɛtena ase, yɛsusua, yɛdi agorɔ ara wɔ Kumasi Ahodwo, hɔ na na yɛ maame nom ɛkɔ tenaeɛ ansa na me me maame bɛgyee pɔɔtɔ sɛ paa sɛ yɛn nyinaa yɛsan bɛhyia wɔ hɔ. Okay, sɛ Aha, ɛnyɛ na ne bɛrima yi fie nko ara na nkonnwa deɛ. wa, wafa no anaa? Okay, me a menhunu kunu, awaleɛ deɛ Osii so mehuu sɛ wawale ka bɛrima yi a. Okay. Mhm. Mehuu sɛ wawale. Fi sɛ me mewale Sunnwan nti me ne me kunu kɔɔ Sunnwan. Okay, mo firi hɔ. Ahaa, yɛfiri hɔ. Okay. Nti Sunnwan kɔɔ yɛ na akyire san baa yɛkɔtena Mfante koraa kakra na yɛsan baa back. Eti ɔbaa yi wo deɛ w'ani afi. Ɔbaa yi nkura wabɔ, bɛrima yi nkura wabɔ. Ɛhe na nokorɛ da? Okay me dan no asɛm deɛ me nua yi bɛrima yi koraa de too m'anim tɛm a bɛrima no firi ha a ɔno yɛ adwuma no a no wɔntumi ɔgyaeɛ na ɛsɛ store no wɔwom nti wɔn nyinaa na wɔn te ahodwo no deɛ na wɔn wɔ ɔbaa ne maame fie na na wɔn teɛ okay. Nti akyire no ɛna me nua yi kaa sɛ ɛɛ okunu bɛda hɔ no wɔkɔ a ne maame kasa nti ɔkɔgyee dan bi wɔ aseɛ hɔnom nti na papa yi ba hɔnom a ɛhɔ na no wɔn ɛkɔda. Na ɔbɛda ne yere nkyɛn a na n'ase n'ase bɛyɛ kasa. N'ase kasa sɛ papa yi koraa de too m'anim sɛ n'ase sɛ wɔnsi dan no bi ɛma ne yere nda mu. Ade wɔn yɛ dede ha maame. Aa menim. Sɛ asew bi abubɛfo na yɛ dede. Ɛna maame no so wayɛ panin kakra nti wayɛ panin kakra nti ɛna agya ɔde too m'anim nti bɛrima yi ɛkɔɔyɛ na ɔse ɛna ɔfrɛ me sɛ. Me me wife na me nso megyee so me wura ɛna ɔse wo nua seesei meba hɔ a mennya baabi nna nti no mepɛ sɛ ɔba me hɔ nom ɔkyerɛ yɛ ase na mentumi nwale wɔ ɔbaa na ɔbaa no te baabi na me nso Ma mete menyɛ no baabi. pɔpɔ sei na mmoa fi sɛ ɛsɛ sɛ mema abaayewa yi nso ka bi. Ɛberɛ a barima no firii ahodwo hɔ kɔeɛ no, ɔbaa yi wɔdii sɛn wɔ ahodwo hɔ? Oh, sɛ na ɔyɛ store nti ɛwɔ mu a weekend ɔtumi kɔ efiada anwummerɛ. Na obi wɔ hɔ a, sɛ wamma dwoada bi a, ɛbenada, ɔba a, mese a, na obi a ɔtɔn ade ato store mu, ɔse bi a, mekɔgyaa me kunu afuom, na waka saa akyerɛ me, mese yoo. Nti ɛhɔ deɛ na wonni hɔ sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ Sɛ nokorɛ? wɔn kɔ afuom hɔ deɛ, me ɔno ɔfiri ha kɔ a, ɔse ɔkɔgyaa ne kunu afuom. Nti bi wɔ hɔ nso ɔde nkruma, me nso meyɛ bodwaa bodwaa kakra, nti nkruma koraa ɔde bi abrɛ me ama mayɛ dɛ, matɔ bi da. Bi wɔ hɔ a ɔsɛ wɔkɔte nkruma ne adeade. Wɔnom dan a wɔnom kɔtu so nsɛn, wokɔɔ bi? Ɛnna mankɔ bi, ne papa na ɛkɔɔe. Ɔne Kwadwo Mfante. Me ba. Maame, wo ho te sɛ? Ɔde Kwadwo. Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Ɔde Kwadwo. Yo. Wo na wobɛgya afei na mobɛbɔ amani wɔ ha, agya yɛ akoko. Aha ɛnyɛ kom. Wo ne wo papa na ɛbaeɛ. Anyɛ biara, maame yi, ɔbɛtumi ayɛ wo maame. Wo maame paa, ɔsɛ ɔne wo to nsa didi. Ɔnyɛ bi da. Hey! Ne ho nti, enti memma me papa koraa. Adɛn ntia? Ɛmu nkyerɛmu a ɛwɔ hɔ ne sɛ, yɛn na ɔne me maame na ɛte hɔ, ɛna me maame wɔfa gyee awaleɛ no yɛɛ dɛ firii ne nsam sɛ ɔmma no nwale no bio. Na ɔde ho ahometeɛ na asɛ wɔnom nsa kakra koraa. Hwan na na Me me maame na na ɛte awareɛ no ho. Okay. Ɛna ɔno ne wɔfa, ne yɛfrɛ no wɔdi adeɛ ne yɛfrɛ no ketehene. Ɛna ɔfiri aburokyire baeɛ no. Ɛna ɔbɛfaa me maame yɛɛ dɛ ɛde no kɔɔeɛ. Okay. Ɛna ɔhyiaa nketewa mmiɛnsa no nso maame. Okay. Nti hɔ no koraa asɛ awerɛhoɔ bi nti na ɔde nom nsa kakra. Oh, Ne papa. yɛsusu adeɛ nso yɛhuni. Nti saa berɛ na mo ne mo papa na ɛteɛ? Yɛne me papa na ɛte. Ɔgyaa nkwadaa no, yɛn nyinaa maame. So me ne wo mmienu so. Ɛno nti sɛ mogya di yɛn mu afurusane a, na deɛ yɛka nyinaa ne sɛ aseda, aseda, aseda ɛne yɛde ma yɛn Nyankopɔn no. Ebenezer, wɔne yɛn adi no yie, wɔne yɛn aka no yie, ɛno nti yɛda no ase pii. Aha ɛyɛ Nhyira 104.5, ɛɛ kyerɛ sɛ dwumadi a wobɛtie yi, yɛato din sɛ Ɔbra, na wɔagye yɛn so sɛ ɛno ɛne deɛ w'ankasa wayere wo ho na wabɔ. We thank God it's Friday, fiada bi yɛ guy, ɛduru fiada sei a na kyerɛ sɛ yɛrebɛkɔ akɔdi weekend, akɔgye yɛahome, enti ɛyɛ yɛn bɔgya yɛ ne anigyeɛ nko ara. November bosome yi, ɛnnɛ yɛ ne da a ɛtɔ so nson. Ampa Awurade wɔne yɛn adi no yie. Sɛ wohwɛ wo berɛ no sesei yi a, simma no mmaako mmaako du na abɔ de apa awia dɔnko ho. Yɛato dwumadie no apete baabi biara. Ɛno nti mesrɛ wo, woyɛ ɔbaa dwadini ɛ, woyɛ fitani, wowɔ fie na woretie me, hairdresserfoɔ a moretie me, amena dwomfoɔ, me ne wo bɔ a yɛbɛkyɛ. Mesrɛ adom ne nhyira sɛ ɛntɔ mo so, wate aseɛ, na asɛmpa nka mo ho. Yɛato dwumadie no apete abɛɛfo ntentan fidie no so. Yɛ a woduru ɛyɛ Facebook a, yɛdam wɔ hɔnom, ɛyɛ Nhyira 104.5 FM. Mesrɛ, ɛyɛ abusua kɛseɛ nti, share, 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 and share. Kyɛ ma wo nsa contact, kyɛ ma w'adɔfo nyinaa na wɔnom mmɛka yɛn ho. YouTube nso ɛyɛ Nhyira TV, ɛno nso ɛyɛ abusua kɛseɛ. Me mmarefoɔ nyinaa kɔ aba. Wowɔ akwanya sɛ wokyerɛ w'adwene wɔ nkɔmmɔ ahodoɔ a yɛrebɛdie no ho, na mmom mesrɛ, sane sɛ nyɛ wo nko ara na wohwɛ nti, na wopɛ sɛ yɛkan wo comment no ma wo nti, nea woretwerɛ no ayɛ a me ho mmra nyam kakra, firi sɛ nyɛ wo nko ara na wohwɛ. Me ma kɔ aba, ɛba Adom TV. Wonim sɛ Adom TV deɛ, yɛwɔ adza oye. Frɛ obi sɛ wɔmfa n'afidie no nto Adom TV. Ɛnnɛ yɛ Fiada nti merekyekyere ketewaa bi ama wo na wode akɔdi weekend no. Na deɛ mede rema wo nyinaa ne sɛ tough times never last but tough people do. Mmerɛ a ɛmu ɔden no, ɛyɛ den yɛ den yɛ den yɛ den yɛ den a, ɛmu bɛdwo. Asorɔkye no, ɛhuruhuruhuruhuru a, ɛbɛdwo. Amaneɛ no, ɛhuruhuruhuru a, ɛbɛdwo. Na mebisa wo sɛ, ɛbɛdwo no na wogyina hefa? Na woapa aba anaa? Na amaneɛ no abubu anaa? Tough times no deɛ, ɛwɔ hɔ, ɛnka hɔ, ɛbɛkɔ. Nanso hyɛ no nso sɛ, wɔn a wɔtumi gyina ɔhaw no ano, wɔtumi gyina yadeɛ no ano, wɔtumi gyina ɔko no ano, animguaseɛ no ano no, wɔn na sɛ ɛhuru na ɛdwo a, wɔn bɛyɛ nnipa atitiriw. Ɛno nti mesrɛ wo, hyɛ no nso ma me. Nea wonam mu biara no, be strong, Be tough firi sɛ ɛyɛ dɛn a ɛtoɔ bɛtwa. Wei na yɛde kɔ weekend no, ɛno nti mesrɛ wo fa hyɛ w'adwene mu saa ma me. Nkɔmmɔ pii na apiem wɔ fidua yi mu na ɛnnɛ yɛbɛdi ne nyinaa na wo nso wode w'adwenkyerɛ aba. Abadwafoɔ atena ase, maame ma wɔnom akɔ aba firi sɛ ɛnnɛ fiada na memisa wɔn sɛ ɛnnɛ fie yi Ɛ ɛ kɔ sɛn biribiara deda n'akwan mu. Big mama na wo te sɛn? Biribiara yɛ fine. Mm. Okay, okay. Uh, evangelist. Eh, ɛnɛ yɛ fiada, ɛnɛ yɛ samedi so a. Hey, hey, samedi yɛ da bɛn? Ah, ne fiada yɛ da bɛn? Fiada yɛ lundi. Lundi, hey, lundi yɛ yawada o. Lundi yɛ juada. Lundi, mardi, mercredi, vendredi, samedi, dimanche. Oh. Me se ɛyɛ saa na ɛteɛ. Lundi, mardi, mercredi, vendredi, samedi, dimanche. Eti fiada yɛ vendredi. Dabi efia ah ya Saturday yɛ dimanche. Hwɛ, me yɛ me yɛ French teacher o. Ah? Bi a wo me French, wo yɛ French teacher o mɛ. Je m'appelle, je m'appelle. Ah. Gyemapɛ koa sɛ sɛ koa koa ɛ ɛdɛ efiada eti yɛkɔ ano no nkɔmɔ a edi kan a yɛba bɛdie yɛ ɛ ɛ maame abrafie kua ɛna watoa yɛn na na ɛsɛ sɛ mede feedback wei sei ɛhunu mu ɛde ɛma mo ɛ maame ɛɛ mma ɛ ɛkyɛ a wɔde sɛ maame no koraa na wɔde sɛ mpo. Oburoni ase no, Emma Agyewaa, ahaa, Aisha Agyewaa, wɔnom asɛm no, ɛm sɛ yɛn mmɛbɔɔ mo akyire. Yɛwɔ ha sɛdeɛ da no abusua no de sika no baeɛ no, yɛpinkyɛn Papa Sɔfo ne no kasaeɛ ma wɔkaa sɛ, sane sɛ ɛnso nti, ɔrehwɛ anim sɛ sika no bɛso akane no deɛ, na ne nkɔmmɔ no yɛ sɛ nka ɔbɛgyae ama aka. Nanso berɛ a sika no baeɛ a yɛkɔɔ Papa Sɔfo nkyɛn, wɔse, Ɔno deɛ, deɛ wɔnim yɛ 45,000, ɛno na wɔretwɛn. Na ɛsɛ sɛ yɛde to abusua no anim sɛ deɛ ɔpanyini no aka nie, nti wɔnom yɛ sɛ wɔbɛpem wɔn akyi na wɔasan aba. Ɛnora yɛwɔ ha, oburoni nso baeɛ, sɛdeɛ wɔkaa no mframa mu no, ɔbaeɛ, n'asɛm nyinaa ne sɛ ɔkuta 13,000. Ɛno nso, na ɛnso nti, sɛdeɛ awia yɛeɛ no, yɛma nsuo nso yɛɛ saa ara. Enti yɛka kyerɛɛ no sɛ, sɛdeɛ ɔhyɛɛ bɔ no, ɔnkɔpɛ mma no nso. Enti nkrataa no a ɛyɛ efie no nkrataa no deɛ, ɛgu so ara wɔ yɛn akakye yɛ a yɛretwɛn sɛ sika no bɛbɔ ano, na afei yɛde apia Papa Sɔfo na yɛahwɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔsie. Enti sɛ montee ho biribi a na feedback kakra a ɛwɔ hɔ yɛ a yɛpɛ sɛ yɛma mohunu Ɛno no, deɛ ɛbɛsi akyire biara, yɛma mo aso nsi wɔ ho. Awerɛfie Akua, wɔse, wɔ, wɔ, me ne me kunu na abrɛ, abrɛ, mahwɛ m'ase, mabrɛ paa na m'ase wuiɛ no, deɛ asie, deɛ asie, sɛ ɛtie ni, watena ase. Saa ara nso ɛna Fati Abanga, afei ne yɛahwehwɛ mu a yɛanya ɛyɛ, ɛɛ, ne kunu no. Yɛ a ɛnnɛ yɛbɛbɔ mmɔden a na yɛne no akasa. Nkɔmmɔ foforɔ nso toa so a sɛ berɛ ba mu a yɛbɛkeka ne mmiɛnsa nyina sie ni. Maame Abrafi, na ho te sɛn? Awurade adom. Biribiara yɛ bɔkɔɔ? Mepakyɛw bɔkɔɔ. Yoo, awiei wo na anam, deɛn na ɛde wo baeɛ? Awiei deɛ bɔkɔɔ. Mehuu bra bi yɛfrɛ no Kwame Appiagyei. Okay. Yɛte Atonsu S-line. Na mehuu no na mahan me dan na madi ka awo baako. Ɛna wɔn kɔyɛɛ me ho adeɛ. Me ne no woo second one na ɔyɛɛ me ho adeɛ. Ɛna ɔyɛɛ sɛ m'ase, ɔne m'ase mmienu nko ara na ɛte ha. Enti me mmra mmɛtena wɔn nkyɛn na menhwɛ maame no na wabɔ aberewa. Ɔno nso obiara nni hɔ a ɔrehwɛ no. Ɛna agya me deɛ ɔseɛ yɛ ɔyɔ. Saa berɛ no na wote he? Na Mepakyɛw woyɛ na deɛ mahan adwuma? dan ati na metɔn fos. Okay. Enti me ne maame no kɔtenae. Maame no anyini, ɔno nso ɔnni akwadaa biara wɔ ne nkyɛn. Ɛna ɔyɛɛ sɛ mase, sɛ yɛayɛ wo ho adeɛ awie deɛ a, bra bɛtena yɛn nkyɛn. Ɛna mese mate. Ɛna mekɔtenaa wɔn nkyɛn. Pakyɛ o, ansa na wo bɛhyia bɛma no na ware na wo mma dada anaa? Mepakyɛ na mewɔ ba baako. Na wo ba baako. Mepakyɛ aane. Ok, nti mo wareeɛ no di sɛn na ɔde too w'anim sɛ mase eh, me maame ho mfa no nti bra. Pɛ sɛ mehwɛ sɛ mo dii honeymoon wieeɛ eh, eh, chillee kakra ansa na mokɔ anaa? Mepakyɛ daabi. Mewaree koraa ɛmi sɛ menyaa bɛyɛ one week. One week pɛpɛɛpɛ. Mepakyɛ aane. Enti mo anni honeymoon? Mepakyɛ daabi. Oh, adɛn ntia? Mepakyɛ daabi. Okay, nti one week no deɛ na wo han wo dan? Na mede, ahaa. Ɛna na bɛrima no nso te he? Na ɔne ne maame no mmienu na ɛte. Nti da no a moyɛ ayeforɔ wie mo da he? Mepakyɛw na me me kɔ ne fie. Okay, na wokɔ, wokɔ da ba? Mepakyɛw, ae, na meyɛ aduane nyinaa de kɔ. Okay, pakyɛw toa so. Nti mepakyɛw, yɛyɛɛ me ho adeɛ wie na wɔde too me papa anim sɛ maame no ɔno nso wanyini, ɔno nko ara na ɛte, ɔne me kunu no na ɛte. Me kunu no na ɛyɛ last born, wɔn a aka nyinaa wɔ aburokyire. Nti yɛɛ sɛ Me mekɔ ne maame no tena na menoa aduane ne ne nneɛma sie ne nneɛma nketenkete na mese mate na mefaa me nneɛma nyinaa na saa ta na me ba ni sua na me ne no kɔtenaeɛ nti me ne no ara na ɛtete hɔ ara ne Asa biribiara. ɛnka mpakyɛ o ɛ ɛ Asante amammerɛ mu deɛ barima nya waa wo deɛ a sɛ ɔmaame yare o sɛ ɔnyare o nka ne nkyɛn ara na nka wobɛtena anaa mo nhyehyɛɛ mu deɛ na nka ɛnkɔ saa. Mepakyɛw na nka ɛnyɛ saa na sɛ mehuu barima no na ɔne m'ase na ɛte kyerɛ sɛ obiara nte ne nkyɛn ɛna me kunu nso na ɛyɛ last born nti na ne mma no nyinaa kɔdi ne hɔ a nti na ɔne ne maame na ɛte kɔsi sɛ mehuu no no. Na mekyerɛ sɛ, sɛ wɔne ne maame no mpo na ɛte a, nka ɛnyɛ dɛn a daasɛboa a nka wobɛkɔ akɔtena wo kunu nkyɛn anaa momma w'adeɛ na na nka wobɛtena wo baabi. Mepakyɛw nka mɛtena baabi a ɛfiri sɛ baabi a yɛte ne baabi a maame no te no na ɛkwan nwa. Oh okay. Ahaa. Okay. Nti ɛkɔbaa saa na maame de me nneɛma kɔɔ m'asene fie na ɔno nso ɔno asi ne dan na me ne wɔn kɔtenaeɛ. Nti maame no biribiara, mefa sɛ ɔnyɛ me ho adeɛ koraa me na na mekɔnoa aduane yɛ biribiara wɔ hɔ si ne nneɛma ansa na masan aba back. Nti yɛyɛɛ me ho adeɛ wieeɛ na ɔyɛɛ sɛ neɛ memma me ne wɔn ntena ɛna me papa gye toom na mekɔ ne wɔn tenaa wɔ maame no fie. Nti me ara na menoa aduane yɛ biribiara na maame no nso wanyini nti mentumi nhwɛ sɛ megya ne hɔ akɔtɔn biribi anaasɛ sei, ɛsiane sɛ ɔwɔ yareɛ nka na ɔwɔ yareɛ nkakra nkakra ahaa ɔdidi ntɛm nso nti maame kɔtena hɔ na mehwɛ maame no yɛ biribi a mesi ne nneɛma mene no te ɔfaa no sɛ ba nti me nso mefaa no sɛ maame. Na saa berɛ no mpakyɛ o wohuu wokɔtena fie hɔ no saa maame no yadeɛ nti wogyae adwuma a na woyɛ? Mepakyɛw nyɛ ɛno nti a na me kunu no ka kyerɛ me sɛ maame no anyini ɔntumi nkɔ gya ho nyɛ aduane ɛna maame no nso didi ntɛm Nti sɛ meyɛ m'adwene sɛ mede foosu no rekɔ akyima anaasɛ merekɔtɔn, akyire koraa na metɔn nkwadaa mpaboa. Meka sɛ mede rekɔ akyi a, da bɛn na ɛbɛba a mɛba abɛnoa aduane a maame no bɛnya bi adi? Na wo ankasa wo maame wɔ he? Mepakyɛw, me maame wɔ hɔ. Wo maame wɔ hɔ? Mepakyɛw, aane. Nti ɔware wo, wɔde hyɛ wo ase sɛ awadeɛ a ɛwadeɛ yi, me maame yareɛ o, nti mesrɛ wo, a mewɔ awoɔ no deɛ, mede wo kɔ fie ma woakɔhwɛ me maame yadeɛ ama me. Mepakyɛw, wɔamfa anhyɛ m'ase wɔ me papa mo anim, na mmom no, yɛyɛɛ ho adeɛ wiei na ɔkaa saa. Sɛ ɛyɛ sɛ me ne ne maame na ɛkɔtena. Okay. Na ne maame anyini, ɔno nso wɔn nyinaa obiara nni ha, ɔne ne maame mmienu nko ara na ɛteɛ. Nti ɛyɛ sɛ mekɔtena wɔn nkyɛn na megyee so sɛ yoo. Okay. Na mekɔeɛ. Nti yɛtete hɔ, maame no faa me sɛ ne ba, me nso mefaa no sɛ me maame. Emu hɔ ara na ɔde yareeɛ, ɔyaree kakra. Okay. Nti ne hospital ne biribiara, me kunu na ɛde no kɔ na ɔde no aba, ɔbɛkɔ akɔgye aduro a ɔno ara na ɛde no kɔ, ɔde no ba. Akyiri yi, emu bɛyɛɛ den, ɛnna yɛfrɛɛ wɔn sɛ sɛdeɛ ɛsɛ sɛ yɛde maame no kɔ. Yare da fie kakra, nti yɛde no kɔtoo hospital. Wogyaee adwuma no yɛ no, berɛ a wo kunu kaa sɛ wokɔ Akyima na woamma ntɛm a maame no aduane die mu ne adeɛ no, na ɛhwɛ mu te sɛn? Wo ho haw wo anaa na ɛwɔ sika Mepakyɛw bi na a. me ho nhaa me nanso mefaa no sɛ wayɛ maame panin no, mafa no sɛ me maame. Me maame a anka mɛyɛ ama no nti na ɛmaa me nyaa saa time no de maa no. Ok. Berɛ a worehwɛ no no mu no, onuanom no a wɔwɔ aburokyire no, na wɔne wo kasa a, ɛwɔ mmoa bi a na wɔde boa wo saa berɛ no sɛ, O maame, wei deɛ ɛyɛ kumaa, wo na wohwɛ yɛn maame yi ma yɛn, bosome biara ɛnna ɛyɛ a na woagye wei wode atwitwa ho. Mepakyɛ obiara amma me hwee. Da koraa. Obiara nni hɔ a ɔka sɛ bosome ni, yɛ kumaa bi koraa na ahwɛ anaa yɛ yere, wo na ahwɛ yɛn maame nti bi a 50 pesos, obiara amma me bi da. Okay. Obiara amma me da, bi da kɔsi sɛ maame no de afiri mu. Maame no yare kɔdaa hospital. Me kunu na ɛkɔdaa ne nkyɛn na me nso medi akɔneaba saa. Ayɛ sɛ ayɛ me ne me mma two ɛna me kunu no ne yɛyɛ four na ne yɛwɔ fie hɔ. Okay. Nti me kunu na na ɛda ne ho nti me ɔno kɔhwɛ na ɔda ne ho anadwo na na me nso biribi a na makɔ hɔ na makɔsesa na maba na mabɛsi na mahwɛ nkwadaa no ma wɔakɔ sukuu ansa na masan aba fie. Nti emu ara na anyɛ yie na maame no de firi mu ɛna ayie yɛ baeɛ. Nti naawɔtwe no mu no Me kunu ne me kumafoɔ no nyinaa baeɛ. Wɔbɛyɛɛ ayie no. Berɛ a maame no yare no, ne mma no mu bi firi aburokyire kɔhwɛɛ Obiara no. amma, me ara na mehwɛɛ no. Ɔyaree dii bɛyɛ sɛn? Ɔyare daa fie bɛyɛ week. Aha, berɛ a wo startee sɛ worehwɛ no, wokɔtenaa ne nkyɛn a na emu nyɛ den no, ɔyare ma wohwɛɛ no mfeɛ dodoɔ sɛn? Mepakyɛw, mehwɛɛ no bɛyɛ 14 years. Na ɔnhyɛ da nyare nna hɔ. Na na asɛ ne ho na ɛnyɛ den. Okay. Na akyire a ɔbɛyare daa hɔ no deɛ, ɛnneɛ me ne me kunu mmienu nko ara. Nti 14 years no, Mepakyɛw. ɛɛ mo waree yɛ yɛsese adeɛ o. Mepakyɛw. Mo waree nnawɔtwe pɛpɛɛpɛ na wokɔ tenaa ne nkyɛn. Mepakyɛw aane. Meboa? Mepakyɛw aane. Ɛna astartee sɛ wohwɛ no, ɛno mu na wokɔ w'akyima nkakrakra? Mepakyɛw na menkɔ akyima. Nti one week no a wogyae akyima, ɛɛ wotu kɔ tena hɔ no ara na wogyae akyima no korɔ? Mepakyɛw aane. Nti 14 years no wonya adwuma da? Mepakyɛw dabi. Na woyɛ dɛ didi, woyɛ dɛ tɔ ataadeɛ hyɛ? Ɛkɔduu baabi no, na afei mahwɛ sɛ me kunu no nkoa na ɔbrɛ, ɔno nso ɔka taxi. Enti ɛduu baabi na mehwɛ sɛ bi a ɔmmɛka sɛ bi a eh, wo na wohwɛɛ maa me nti bi a taxi anaa kwansi bi, ebi amma. Nti me deɛ m'adwene sɛ mɛkɔ akɔfa phone so mpaboa, nkwadaa mpaboa a wɔde kɔ sukuu. Nti mekɔfaa bi na me ne me kunu nyinaa asɛ na ne kaa no asɛe nti na me ne no nyinaa de kɔ akyima. Enti akyima kɔ no mu no na maame yɛɛ no sɛ oh, mokɔ a mokyɛ. Time bɛn na mobɛbɔ a mobɔ abɛnoa aduane ama manya bi adi? Abɛfi me sɛ nti ɔne me kunu no ka ne dan mu a na me kunu nso abɛka akyerɛ na yɛma ho te na yɛgyae mpaboa no tɔn. Nti ba no saa motu mbɔ ndonko mmitu Enti ase deɛ anaa? me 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 yɛtɔn yɛ kaeɛ no ɛna mede maa me maame wɔ akuraase na ɔkɔtɔn yɛ ɛna ɔde sika no yɛnya no de kɔyɛɛ ne kaa no yie na ɔno saa startee n'adwuma. Ɛna me mehwɛɛ maame no wɔ fie. Okay, toa baabi a woaduru no toa so ne yɛnkɔ. Enti ɛhɔ na maame no de yaree nti ne yare da mu ne biribiara me ne me kunu na kɔsi sɛ maame no de firi mu. Wɔfirii mu naawɔtwe da no me kunu ne me nkumafoɔ no bae. Yɛbɛyɛɛ ayie naawɔtwe da no kama na wɔn kɔeɛ. Naawɔtwe da no meyɛɛ me nneɛma obiara yɛɛ ne deɛ wɔn wɔware fie hɔ. Ayie no nso saa ara ɛno nso me ara me san yɛɛ me deɛ. Na me kunu papa ma me kunu dan wɔ fa bi. Me nso menyɛ Woka adwuma sɛ woa nti. na woyɛɛ wo woyɛɛ wo deɛ a mente aseɛ. Mepakyɛw sɛ obiara yɛɛ ne deɛ. Wohu sɛ yɛdɔɔso. Nsewfoɔ ne wɔn a wɔn nkunfoɔ, wɔn a wɔware fie hɔ no, mmaa ne mmarima no. Okay, nti ɛɛ nsewfoɔ no a wo fa sɛ wo kunu bɛrima na wo kunu na wo ne no kɔtena fie hɔ. Mepakyɛw aane. Onua mmarima nom yɛ sɛn na na wɔn nso Me yere nua nom wɔ mmarima hɔ? no yɛ ɔno ɔka ho atere ɛna mmaa tu. Okay. Aha. Nti na ɔmo nso yerenom wɔ yi? Ɔmo yerenom wɔ aburokyire. Ɔmo deɛ ɔmo Ɔmo ka nyinaa wɔ ɔmo ho wɔ hɔ. aburokyire. Okay. Nti 14 years ne nyinaa no ba biara mma sɛ visit koraa duru anaa buronya duru ɔmo ba fie abɛhwɛ fie. Mepakyɛw na ɔmo ba. Hmm, saa na na mepɛ sɛ mehu. Na ɔmo ba. Nti ɔmo ba ɔmo bɛhunu wo berɛ a wobrɛ. Ɔmo ba ɔmo bɛhu berɛ a mebrɛ. Okay. Ɔmo ba koraa me na mɛhwɛ ɔmo kɔsi sɛ. Mefa sɛ mefa wɔn te sɛ me biribiara. Mefa wɔn te sɛ me nua. Kyerɛ sɛ wɔn anyini kyɛɛ me. Nti mefa wɔn, mefrɛ wɔn aunty ne mama. Saa na mefrɛ wɔn. Wɔn ba a, me ara na mehwɛ wɔn. Me ara na mekɔdi dwa yɛ aduane kɔsi sɛ obiara bɛkra sɛ ɔrekɔ. Nti yɛn me ne wɔn ara na ɛtete hɔ na maame no firi mu yɛyɛɛ ayie no. Yɛyɛɛ ayie no wieeɛ, me nso na ayɛ me ne me kunu nko ara ne me mma girls two na ɛte fie hɔ. Enti na dan no nwunu. Ɛna ɔkɔbɔɔ wɔn wɔfa amaneɛ. Wɔn abusua panyin, yɛfrɛ no Nana Akwamuhene. Ɛna ɔkɔbɔɔ no amaneɛ. Ɛna ɔse ɔfa, ɛdan no nwunu o, sesei varanda mu ha nyinaa nwunu. Nti sesei mɛyɛ no dɛn? Ɛna ɔse o Kwame, na woafrɛ wo nua? Ɛna ɔse o mefrɛ me nuanom a. Obiara number nkɔ. Ɛna ɔse saa deɛ ɛneɛ ne mɛgyina mu na made dan no bi akɔ ma han. Obiara number nkɔ sɛ sɛn? Wɔn bɛ. Ɔfrɛ a asɛ ɛnkɔ. Adɛn ntia? Menim. Dadaada no nyinaa na ɔfrɛ wɔn a ɛnkɔ. Dadaada deɛ na ɔfrɛ wɔn a ɔkɔ. Yɛbɛyɛ ayie no wie deɛ asɛ yɛfrɛ a ɔso ɔfrɛ a na ayɛ puupuupuupuu. Wɔn mu nyinaa anuafoɔ no nyinaa. Mepakyɛw aane. Adɛn na wɔn ablɔke no? Mepakyɛw mentumi nkyerɛ. Toa so ɛ. Mepakyɛw nti ɔkɔbɔɔ papa no amaneɛ na ɔde dan no bi bɛmaa han. Ɛna ɔde siesiee fie a ɔde bi bɔɔ so yɛɛ fam hɔ ne gate. Enti wei ne nyinaa akyi no, ɛna m'akumaa no baeɛ, asɛ na afe aso. Na m'akumaa no baeɛ na ɔbisa me sɛ, Abra fie no ɛdeɛn na ɛkɔ so? Na mesɛ, Mama, deɛ ɛkɔ so deɛ, mepakyɛ ɔyɛ abusuasɛm deɛ mentumi nka bi. Enti gye sɛ wohu wo nuabarima no ansa na woaka ho asɛm. Enti ɛno hɔ no ɛyɛ kasa kakra wɔ ɔne me kunu no ntam. Me deɛ mankasa. Nti na m'akumaa no bo afu paa. Sɛ deɛ nti na me koraa mamfa phone amfrɛ. Na mese mama, me phone asɛe, me nso menni phone a mede bɛfrɛ wo abɔ wo amaneɛ sɛ bi a sei anaa sɛ sei. Ɛna ɔde pue kɔeɛ na nti na ɔne me kunu ntam ayɛ sɛ ntɔkwa na memaa me kunu pue kɔeɛ. Enti mu hɔ ara yɛwɔ hɔ na ɔno nso ɔne ne kunu na ɛbaeɛ na wɔn kɔeɛ. Enti yɛwɔ hɔ nom ara mehu sɛ ɛɛ rent control foɔ ɛde pipa aba yi, rent control ɛde pipa aba. Na yɛbisaa no kwan so na ɔse sister bi de, Sister Selina, ɔno nso m'akumaa panyin no, sɛ eh, wasi ne fie wɔ Kumasi, ɔwɔ aburokyire, obi de ama ahan. Ɛna me kunu kaa sɛ, ah, menyɛ obi hunu. Me ne me maame na ɛte, ɛkɔsi sɛ me maame de afiri mu. Me nyina mowɔ aburokyire, me na me ne me yere ne ne te wɔ ha. Na biribi saa koraa ba ne so aba abɛhu saa, sɛ ɛyɛ sɛ obisa me, na ɔde aba abɛkoto, mpaakyɛw wei deɛ ɛnyɛ asɛm bia, na ɛyɛ anuafoɔ asɛm. Ɛna ɔsɛ ɔne yɛn mmra hɔ. Ɛna me kunu, me ne me kunu kɔɔ Nana Kwamu hene na ɔmaa kwan sɛ yɛmfa dan no mma han ne yɛkɔɔ no hɔ. Ɛna ɔsɛ ɔnti da a yɛbɛkɔ Nti record hɔ dadaada no. no nyinaa still a na montumi mfrɛɛ wɔ wɔ nua no a na ɛdan no ɔ ɔ ɔde ɛɛ asɛm bi kɔɔ hɔ nti na still a na mofrɛ no a na ɛnkɔ. Mepakyɛw o, na ɛno no ɛyɛɛ saa no nti wamfrɛ bio. Because nka. Ɛna ankyɛ nso na sister no baeɛ. Ɔbaa Ghana. Mepakyɛw ane. Wode toa so ɛ. Ahaa. Enti ɔbaeɛ no na ɔde yɛ kɔɔ rent control hɔ no na yɛne papa no nyinaa kɔɔ hɔ. Na adeɛ a papa no yɛɛ mistake ne sɛ papa no antumi anka sɛ bi a me na mekaa sɛ wɔmfa dan no mma han. Ɔhuu m'akuma no wantumi anka nokorɛ ankyerɛ no. Ɛna. Na papa no ɔgyan no wɔ mu kyɛfa? Mepakyɛw papa no nni mu kyɛfa. Ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ wɔn abu wɔn akwa mu hene. Abusua panyin. Mepakyɛw ane. Abusua panyin wɔ hɔ. Asa akonya wɔ ne fie. Ɔwɔ ɔyɛ akwa mu hene. Okay. Toa so. Enti yɛduu rent control hɔ no na yɛ wɔn frɛ wɔn. Me koraa deɛ ɛyɛ abusuasɛm nti mankɔwura baabi a wɔn kɔeɛ no bi. Ɛdan a wɔn wura mu manwura hɔ bi. Ayɛ sɛ wɔn ne me kunu ne wɔn wɔn abusuafoɔ na ɛkɔtena ase kaa ho asɛm. Nti ɔbaa ne mabisa no sɛ ɛkɔsi sɛn na ɔno nso aka. Enti ɛsɛ sɛ wɔka ma no kɔduru sɛ sɛ me kunu de dan no ama hann de asiesie fie hɔ na sista no se kyenkyen a efie no maame no de ne din ato so nti ɛyɛ ne dea deɛ a, ɛnneɛ ɔntua wɔn a wɔhan dan no ka. Na me kunu sɛ ɔse yɛntu deɛ a, na wɔn ɔno sista no kɔma me kunu no dan mmienu na me ne me mma ne me kunu yɛntena fie hɔ nhwɛ hɔ. Sista no se da. Sɛ yɛ a yɛamfrɛ no ammɔ no amanneɛ sɛ yɛde dan no rema hann na me kunu de akɔma di Nana Akwamuhene akyi de dan no akɔma hann no deɛ, wɔretu yɛn afiri fie hɔ. Ɔmma obiara dan no bi ma ne nam. Enti rent control panyin no kasae paa, ɔne no kasaa nso m'akumaa no ante aseɛ, ɛne yɛde yɛbaeɛ. Enti me meka kyerɛɛ me kunu sɛ, ne sista no werɛ fi sɛ me na mehwɛɛ maame no anaa? Anaa me na wɔn ba a medanee maid wɔ fie hɔ, me na meyɛ biribiara kɔsi sɛ wɔbɛkɔ. Enti ne nyinaa ɔmfa n'ani nto, anaa me mma nketewa mmienu no koraa ɔmfa n'ani nto sɛ wɔrepam yɛn afiri fie hɔ. Enti na m'akumaa no bo afu, ɔhu me a, ɔkasa. Ɔkasa sɛ me mepɛ sɛ me kunu gye dan no ɛyɛ dɛn de ma me. Me nso saa adwene no ɛnni me tirim. Mentumi nyɛ saa bɔne sɛ mabɛtena m'ase fie na m'ase nni hɔ a me kunu nkɔgye dan no nyɛ dɛn ɛmfa me din nto so anaa ɔmfa ma me. Mentumi nyɛ saa. Nyɛ saa adwene yi nti na mede kɔɔ efie hɔ. Ɛna ɛhɔ kɔdaeɛ. Enti deɛ ɛbɛba ara ne sɛ wɔbɛhyɛ yɛ three ti three months sɛ yɛntu mfiri fie hɔ. Enti me me kunu bɔ ɛɛ rent control foɔ no bi ba hɔ a na waka akyerɛ wɔn sɛ me sista deɛ meyɛ bɔne koraa no a Ɔba Ghana ɔbɛpaapaa m'aso na wagyae na wagyaa ama no aka. Nti na me kunu rehwɛ sɛ ne sista no bɛgyaa ama no aka nti ɔde sika bi too hɔ ɛyɛ one eh, 19 million, 190 se yɛnkɔgye mfa nkɔ han dan. 1900. Mepaakyɛw aane. 1900. Mepaakyɛw aane. 1009. Yɛde han dan. Ayi. Anaa 19,000. 19 ah. ha. 190 million. Mepakyɛw ae. Ɛɛ ɛno ne yɛka no 19,000 no. Ɛnɛ nnɛ sika yi. 190. Ah, nti aka akra na 200 million. Aka ɛyi thousand anka 200. Ah. Mepakyɛw ae. Si yɛmfa nkɔ han dan. Yɛn yɛmfa han 2 years dan. Na me se me deɛ mennye. Ɛna me kunu nso so ɔnye. Ne fie no yɛ wɔn nyinaa maame fie. Adɛn nti na wɔde saa sika no bɛtoɔ sɛ wɔnye mfa nkɔ han dan na 2 years no me me yi ano sɛ 2 years no so a hwan na ɛbɛhan dan no de aka no de ama yi nti adɛn nti na wɔn maame fie sɛ yɛayɛ bɔne bi koraa a sister no mfa nkyɛ na wɔn yɛn ntena hɔ yɛkae ara nti ntam nti yɛde yɛankɔgye sika no nti ɛhɔ a na wɔn ayɛ 2 weeks si yɛntu mfiri fie hɔ 2 weeks no nso na me kunu meyɛɛ sɛ ne sika bi ani ho ne yɛnkɔ kɔgye sika no wɔde to hɔ sɛ yɛmfa han dan no. Na na aka ne no mankɔgye. Mepakyɛw na menim sɛ bia sister no bɛgyaa ama no aka. Okay. Aha. Na sister no baeɛ, wankasa wotumi kɔɔ n'anim sɛ Makuma, afuo no to wo maame, mede no yɛ maame, mabrɛ maame yi ho, Makuma. Mepakyɛw yɛkɔɔ rent control hɔ a, sɛdeɛ wobɛsi ayɛ no. Ee, sɛdeɛ wo agya wo na adeɛ hia woɔ. Nti nka agya wo. Enti me koraa mentwe w'ano o, mefrɛɛ no phone so. Ɛna ɔyɛɛ sɛ hwan na mese abrɛ fi, mama. Ɔse afei deɛ wobɛfrɛ me. Na mese o ma, memfrɛ wo sɛn? Wo na menni phone, ɛna na wo number nso nni me nkyɛn. Nti afei na manya wo number, ɛna ɔse afei deɛ wanya na mese aane. Ɛna ɔse afei deɛ wokɔgye me na na mese o number no deɛ baabi a menya firiiɛ deɛ, mesrɛ wo tie deɛ meka. Enti me m'akumaa panyin no sɔɔ kasa mu kasae ara na migyina fon no so dinn. Mankasa. Kasa bɛn saa na ɔkae? Obisa me sɛ, afei deɛ manya ne number a mebɛfrɛ no? Ɛna mese, Hann, na manya ne number. Ɛna mese mesrɛ no ɔmfa n'ani nto me ba ketewa no yɛde no ato no ne maame Kwadu ne maame. Yɛde wɔn mmienu nyinaa, baako too ɔno, yɛde baako nso too ne maame. Nti ɔwɔ sɛ me kunu koraa yɛ bɔne bi a, na wayɛ asoɔden deda n'akoma hann a, ɔmfa nkyɛ. Wantie deɛ meka na ɔkasa saa sɛ ae ɛnyɛ afei na wobɛtie, ɔne obiara nni kasa biara bio, adɛn nti na dadada no mamfrɛ no anka biribi na afei na merebɛfrɛ no, na mese o mama, nti ɔkasaa saa na mankasa, megyinaa phone no so dinn na ɔno akasa ɔwiee no ɔyɛɛ bye na mese bye ɛna mede phone no to hɔ, nti mefrɛɛ ɔmo adamfo baako sɛ nka mede kyɛw pa rekɔsi ne so sɛ mesrɛ no bɔne bi a me kunu ayɛ biara ɔmfa nkyɛ na nka ɔmo yɛntena, ɔno deɛ ɔmo ayɛ bɛyɛ one month koraa. Yɛmfa mpɛ daa no bi. Ɛna sister no se sɛdeɛ ɔsi ne no teɛ no ɔnti mmaa Fris ɔmo yɛ mmaa mmienu Fris na ɔne no yɛ free na Salina deɛ ɔntumi ne no nkɛka saa asɛm. Baako no de sɛn? Phyllis. Felix. Mpakyɛw ahe. Ɔbɛɛma. Ɔbaa. Saa ɛwɔ mmaa din a. Phyllis. Saa ɛdi wɔ ɛdi sɛ mewie ma evangelist kyerɛ mu yɛnkɔ. Ɛna baako nso de Selina mmaa no mmienu. Okay. Nti yɛyɛɛ saa sister no kaa saa nti me nso manfrɛ obiara bio. Enti nea deɛ ɛbɛba ne sɛ mɛsesa me nneɛma afiri fie hɔ. Nti wɔn maa yɛ 2 weeks ɛna mede sesaa me mma ne me nneɛma nyinaa nti ɛna yɛsɔre firi hɔ. Efie a wɔatena mu mfeɛ du nan. Mepa kyɛw aane. Ama yɛanya asɛm no ano. Enti deɛ asie ne sɛ wɔn a wɔahan dan wɔ hɔ no, yɛkɔɔ rock control, rock control wura no ka kyerɛɛ me sɛ, sɛ yɛde sika no siesie fie hɔ deɛ a, ɛnni ho kwan sɛ me kunu tua wɔn a wɔahan dan wɔ hɔ no ka. Ɛna sista no gye toom. Afei deɛ me metuu Sunday no a, ne Wednesday deɛ mɛte ase ayi wɔn a wɔhan dan no nyinaa nneɛma atu agu abɔnten. Na deɛ ɛbɛba ne sɛ wɔbɛgye sika no afiri me ne me kunu hɔ. Me nso maame, maame no nti manyɛ adwuma, menni thousand da hɔ. Me kunu nso ka yɛ wɔde bɛ no asɛe ama wɔntumi ntua danhafoɔ no ka. Enti wɔbɛkyee me kunu de no kɔtoo mu, wɔn a wɔhan dan no, wɔde no kɔtoo mu. Ɛboro no maame ho nyinaa nyinaa o. Na obi de ka yɛ boro no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Adɛn na wadwane a? Me nso na menni aha, ɔnnwane. Ɔdwane akɔ. Ɛsɛ sɛ woyi wɔn yam a wɔnhu no no. Ahaa. Ɛnna wɔde no kɔtoo mu. Nti deɛ ɛbɛba ara ne sɛ yɛbɛpɛ wɔn sika ama wɔn. Wei na ɛbɛfrɛ me a mede wo kɔ anwa akɔbɔ dua. Na anwafoɔ nso ka ho, wɔn a wɔte fie hɔ. Merekɔbɔ dua, mekɔyɛɛ sɛ mede wo kɔ nsuo so, mede wo kɔ antoa, mede wo kɔ ha. Afei mehu mɛse. Nti mefiri hɔ ara mebuu me phone sɛdeɛ ɛyɛ a wɔfrɛ me a wɔnnya me. Ɛna ɔse bɛrima yi a mene no kɔpɛ sika yi abrɛ mo nso moakyerɛ ma no akɔto mu. Me nso menyɛ adwuma, bɛrima tua danhafoɔ no ka. Nti sɛ he na wote? Mepakyɛw sɛ mewɔ mete me maame nkyɛn. Ɛwɔ he? Ɛwɔ bepɔ so, lake. Ɛna bɛrima no wɔ he? Bɛrima no deɛ ɔtwi taxi no, ɔda kaa no mu. Ah. Ah, okay. Nti dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ wɔ? Nti mama sɛ m'asɛm nyinaa ne sɛ makɔtɔ plot a ne bɛrima no akɔ. Ɛna metua danhafoɔ no nyinaa ka. Ɛka no koraa nso. baabi basaa, me nso mede nkwadaa si. Te sɛ bɛyɛ na me mma no akɔ sukuu. Enti sɛ wɔn hwɛ papa a na wɔn ne wɔn maame di yie. Me ba aware na manyɛ obiara bɔne. Memmɔɔ obi, mankasa antia obiara da. Papa na meyɛeɛ, nanso wode bɔne na atua me ka deɛ a, mepɛ mo kyɛw. Me ne me mma yɛda abɔnten. Ɛnyɛ wɔn na ɛka sɛ nkɔ na fie hɔ, anaa ne maame na ɛyɛ n'ano sɛ yɛ fie bɛtena ha hwɛ me a. Ɛna metumi fie, mete me dan a mahan. Na metumi, ɛsɛ mekɔ tena fie hɔ no, mayɛ deɛ ɛsɛ sɛ menni sika a mekɔ ayɛ da. Me ne me mma gu Me, me, mema wo akwanya bi, wahu, na wodeɛ hwɛ camera wei sei mu, na deɛ wopɛ sɛ woka kyerɛ anuafoɔ no mmienu no, Wɔyɛ fɔ. Bɔ wɔn nyinaa din na ka, na afei menhwɛ sɛ yɛbɛtumi anya wɔn wɔ ahoma no so a. Mpakyɛw deɛ meka kyerɛ m'akumaa Selina, ɔno na ɛyɛ panyin, mama Selina, mesrɛ no, yɛde ne ba maame kɔ de yɛde no to wɔn maame, deɛ ɔtwa n'aso a nso yɛde no to ɔno maa Selina no. Sɛ me kunu ayɛ mfomsoɔ bi a, anaa sɛ me a mete yɛ kura mayɛ bɔne a, ɔmfa nkyɛ me. Na me ne mma yɛda abɔnten. Wɔhu me mmɔbɔ, na wɔmfa deɛ mayɛ biara nkyɛ. Wɔhwɛ asetena papa a me ne wɔn tenaeɛ, ɛne sɛdeɛ mɛsi ahwɛ wɔn maame ansa na biribi ayɛ den. Mesrɛ wɔn, wɔmma me biribi kakra, na me mampɛ na ne nkwadaa ntam na menya bi mfa nyɛ adwuma, mfa nhwɛ nkwadaa no. Menni wɔn nni asɛm biara. Na wɔfa no adi sɛ ɔhwɛ maame a, anka ɔbɛtua ne ka. Maame, wosi sɛ Felix. Mama Felix ne Selina. Felix, Mama Felix Appiah. Ma Selina, yɛafrɛ wo, producer afrɛ wo. Na deɛ producer ka kyerɛ me ne sɛ, yɛfrɛ wo se wo ne wo nua bɛrima no ne ɔbaa yi nni asɛm biara ka nti wonkasa. Mama, nka yɛtee w'ano asɛm kakraa bi a, nka mɛpɛ. Ɛna Felix Appiah nso se wɔn nyɛ ɔno na tuu wo ne wo kunu fii dan no mu, enti ɔno nso ɔkasa a ɛnyɛ yie. Evangelist. Aye ma. Berɛ mu ɛ na baabi a aduru no deɛ. Mɛgye so. Mɛgye ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Okay. Aye ma. Maame no kasa no na mɛdwene asɛm bi ho. Na mebisa sɛ mama bɛrima no ɔmo yɛ maame korɔ papa korɔ? Mepakyɛw ɔmo yɛ maame baako na papa wɔ mu mfe. Maame baako. Mepakyɛw ane. Ɔmo wɔ last born no. Maame mma so deɛ ɔmo ka paa o. Ahe ma. Nti seesei no sɛbi o ɛɛ yɛn so srɛ yɛn nua ketewa anaa yɛn nua na ne yere abɛsɔ yɛn maame mu na yɛn maame nso ɛɛ kɔsi sɛ yɛkora n'akyi na yɛn nua ɛkɔ ho kɔba asɛm to yɛn sɛ sɛ yɛtena hɔ ɛne yɛgye yɛn nua tom. Ɛna anyɛ deɛ wayɛ o, bɛyɛ nhwɛ adeɛ bi sɛ bio no wakum nipa bɛ wɔ nua no ɛna wada ni korɔ na ama wɔ nua no kɔsi sɛ mehyia maame no asɛm no bi ɔso se w'asɛm kyɛ sɛ yɛfrɛ yi no ɔnkasa ɛna na kyerɛ sɛ yɛgyina asɛm wei so na akasa nti gyina asɛm wei so kasa a ɛnyɛ sɛ matwa ntɛnkyea ɔkasa mpii no ɔno nso ne deɛ ne deɛ sɛ maame kyerɛ sɛ yɛware no sɛ nka ɛnyɛ dɔ ne ahummɔbɔ na ɔwɔ a, yɛnware no ma ne kwan atoa na medi obi fie o. Na wakɔtena ne kunu maame ho asom no ara na mofi akwantuo no ba a, mo biribiara yɛ nea ɛyɛ kɔsi sɛ akɔba ne sei na asɛ tena so koraa no yɛde akɔko ka. Enti yɛgu so srɛ sɛ ɔmo nhwɛ sɛ sɛ ɔmo nua no na ɔmo mpɛ n'asɛm a na ɔmo ni problem. Na mmom ɔmo yɛ sɛ sɛ mpere aduasa na ne yɛ ohu wabrɛ ɔmaame no ɔmo maame no ho. Ɛna ne yɛ kɔ ɔmo atantandeɛ kakra. Ɛna ne yɛ kɔ yɛn sɛ yɛtumi sɛ edi maame no ɔsa nsuo ma no nom yɛ kɔsi sɛ ɔtɔ fam a yɛba bɛsie no no na maame no hwan na na ɔte ne ho? Yɛn nyinaa nso yɛgu akwantuo no o. Enti deɛ ɔte ne ho no a yɛse kɔmfo bɔne tena ayarefoɔ ho ma kɔmfo ba bɛto no a yɛnyi ne mu. Enti yɛn nyinaa yɛsrɛ yɛn nuanom sɛ ɛɛ yɛn nyinaa menim sɛ wɔyɛ agyidifoɔ. Ana sɛ mprɛ no sɛ wɔbɛyɛ mpa deɛ wo passion kasa ma wote aseɛ. Wotie